Erade awo. On Psalm 91 verse 11. Also was shown above 1 man. So on show so. Na oho amasem. Yes. Once above 1 show so. Nya me to me na show so. Oh yeah. Nya me wosa na show so ho amasem. And na ye yawada. Ye chia yawfo ne yawfo nyina. Amen. Yaw ne yawfo nyina ye chia mo. Amen. Anope ye ni David be ya adwere. Jesus. Meka David ana meka nyuntofo no. My God. Enye David na wo feature ho enye on ho nsam na meka. Na meka David na oye nyuntofo no. Meka Jesse ba no. Meka ohene David. There's somewhere srano one. The anchor no you full any name. Onyame batapa no ye nene na. My God. Onyame adum nyame dada na. Mo remfise obefre obi o. Mo remfise obenyane obi o. Mo remfise obetese obi se onyon sumpa first service. Adanse so koso was sumpa first service. And now will be baby opese your boss up and so your be peja your phone na your boss umpa. Oh be baby opese o peja na your boss umpa and na be boss umpa. And net the opposite tenant can rather be my tenant. And now here say your email you your test for your better test. Oh, be so here she can't pay, she can't do tell you rather. Yes, and the miracle man is also obey Savakabi. Amen. Young kind, a young woman. Sabrendi a Brian Babeda Utufunya Copas. Psalm 95 verse 1 to 3. Enyom ediokron num bakon ekosimiensa. Momra mayento anije dwom emarade. Momra anopene yento anije nyom emarade. Momayemo ose emayenkwagye botan. Yemo ose mayenkwagye botan. Momayemfa aseda emra nanim. Momayemfa aseda emra nanim. Ne yemfa enyom ne ahurusie ma no. Na yemfa enyom eni ahurusie ma. Na awurade ye onyankopon kese. Na awurade ye onyankopon kese o. Ene ohen kese. Ene ohen kese. Anyame nyina so. Anyame ni nyina so. Amen. Eti sambre hina wo. Mepese bra. Ma sompa first service. Ye nyina ye mbom ne yemfa aseda ema okese no. Di okoda ye. Ohwe wo so, ohwe wo maso, ohwe waboafo so, wa djuma ye fo so a wa ho ma asema eneketrema dabo dwombo jade Jesus. Ma onte wo ne wo baabi bia wo hwe ye a wo tie ye bia open your mouth, let God hear your voice. My God, my God.
Jesus Christ. Oh, Nyankopon Shropi. Amen. And now I join some first service. So, who tell you what radio? And I will share you with TV. And I over Facebook no so. Ma Ukraine radio. And then you probably crab bottle. You probably a ginger toast. Oh, shall be coming in fan. Oh, shall we name us so? A bit to your neck, Janum won't be dreaming. And now all cocaine, all call one Bosch assassin. Ni previous all call Bosch assassin. My God. A time for no doors. I say a time for dawn and a say. You share your Benkuma Bepo. Yes, Shenny Faniswa Bepo. You share your name Swa Epoco. And then your ma a chow when she more clan up bottle. And soon Yamena, what do I bedroom be Tibiamu? Do I do what Tata do I bedroom and then Sanya Meno do be chow. Facebook in Shirapase or Sheye. Sansona or say I am Ishmoto. Sansona Zinabu Amedu Sujina so. Pay patience a person a basso sujina so. Or say nipa ahodo ejina so ena anopay onyankopo onhirawo eye esoma ne wurutumu nyina gina so eye amon shelenke no bon shelenke no na afofro so ntibi ehwebi epesa o sande nyame ase ade ni nyina mu ohaw ni nyina mu enti First Thessalonians no mo or say in everything we should give thanks to God ni nyina mu Oshani oma ya tutu amanfo nyame abo ho ban wabo ma ho ban wa ma waduane adi
Wama want to mafra. My God. Deradiase. Yes. Danasibio. Warriors. Jesus Christ. Nyankopon chira opi. Amen. Aya sumpa first service. Yes. Ebi afena oti yanka wo radio no so aya sumpa first service. Ebi afena ohwe wo TV no so aya sumpa first service. Ebi awa be hia yen e wo space no so aya sumpa first service. Eye bra ye to the muni nyina hye urade nsam. Empenyufo se ade akire yanten sem bone a ye kire o. Resa no se de bia ye body se danon bone doso. Sabre babeti nyame asem. Ye babeti futu sema nyame wo ma ye na no pe. Nana Jesiwa, I say I thank you so much for the gift of life. Bless Dogby, so ejira so den our Facebook no so. Zinabu Amedu so ejira so. I say thank God for his protection on us. And now no pay some perfect service. Yes, Jawo how ni nyina mo ma radio. Na radio pay. Some perfect service amane bia unemu bia jani nyina mo ma radio. Na radio pay. Na wotwe nyina ye no kasa say and empire ye bunya say radio kai me. Yes, Lord. Remember me, O God. Oh, yes. Erade kai me mano. Erade kai yade abeto me so. Yes, Lord. Oboni ye no. Erade kai me. Erade kai me ton a yen to me dwuma no erade kai me. Erade kai me.
O catch a radiso on Kai Wadin name. Yes, Lord. Obi my so ho. Eradicate. Europe ho. Eradicate. Asia ho. Eradicate. America ho. Eradicate. Eradin Kai wo. Yes, Lord. Africa country ho. Eradicate. Krokito ne krokesi. Eradicate. Baby be a juma no wo. Eradicate. We juma ye for Eradicate. company na we be no. Eradicate. Eradin den. Onkayo. Awade na egu no. Eradicate. Umana esen no. Eradicate. Umana wade no. Eradicate. Umana juma no. Eradicate. Boni na watom no. Eradicate. Insanom no. Eradicate. Akobo no. Eradicate. Dwamai no. Eradicate. Enubode no no. Eradicate. Anope ye se Eradicate wo. Yes, Lord. Nyame adwuma ye buafo. Eradicate. Asafo no. Eradicate. Anyame di ahye ye nsa. Eradicate. Ena ye bie ye twere sem no akọ Exodus chapter 2 verse 24 and 25. Mose ngoma etoso mienu eti mienu. Yimu aduana aduonu nan ne aduonu nnum no ye ntie nyame asem. Na onyankopon ete wona pinisie no. Na onyankopon te wona pinisie no. Okai na apam a one Abraham ne Isaac ne Jacob epam ye no. Na okai apam a one wona agya Abraham ne Isaac ne Jacob epam no. Na onyankopon ehwe Israelfo no. Na onyankopon ehwe Israelfo no. Ohunu won tebia owo mu no. Ohunu won tebia no owo mu no. Amen. Amen. Or say, and God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Hallelujah. Amen. Also for Bishop. nipa bi si apenia. Serious. Nipa bre. First service team. Nipa bi si apenia. Yes. Nipa bi bre. Nipa bi sun. Nipa bi ni das was. Papa. Also for. And no rebus you be more. Oh, what crack si ho. Jesus. Oh, rebus you be more. Ejuma day busiane ye. As when your man koye. And net obi akopen loan at the be numa. Said the panya bill. Na obi en san koda no. And so ejuma ye phone egu ejuma. Ejuma phone e solietia. Ejuma wura. And no meet is a hodo yetia. Ya juma ye ni no eno be hwe obi tie yen osofo wa bre aware on eno gura wade no no e bampo onya bi eno be hwe obi tie yen de obesan ne krata keke na ya promote no akakakra ne junior staffs ni nyina no osofo no so obekọ pension. My God. Ni obi sika ko di obi ho osofo onfa sika no ma no no osi onfa ma There be o. eno no di sika no eye de pe ena nipa no mo no breye a obo nipa no mo eso Asia asofo nipa di boni o nipa di boni o nipa di boni o aso edu kwasi ada edu memem ne da edu fi ada be tete asori dem. My God. Ebi kuta Bible mpo se o chechere o se Israel fo no esi apeni e wo bi man so obi asase so and also for ko Europe Ghana for bi una mane uko Asia Ghana for bi una mane uko America Ghana for bi una mane uko bia bi te se Australia Ghana for bi una mane Jesus. continent ahodo Ghana for nyame mako pie so una mane asofo My God. ebidio ho nindie ni onyansa ya anso nyama nye Yes. ebi asa ebi ankra ne ba wi asa Oh. and osofo bi ne ma esu osofo bi ne yire esu Tinisio. se ommo amanyame asafo nkoso no eno ne boni no wo That time. eno ne boni no My God. ebi se mehu ya aka me koye madwuma Jeremiah Kabi. Ose Awurade ajeje me. Awurade
hame yere me do baby o se me bɔ me tirim po se me mmɔ Awurade din biom anso so Awurade aso nyigya no me mu. Jesus. and na me catch odede bi a ɔhwɛ yɛn ne odede bi a ɔtie yɛn me catch nyame afro bi nyame akwa enya nkwa na wo hunu amane Oh, That Jesus. asofo obi hwɛ ne age saa na ndisio Wow. obi hwɛ ne age a asofo ne mmera obedi na asase so nyina ɔde tena nyame fi ɔde so anso aware no wanye When you be. eba mpo ka ɔnwo bi Oh, obi sɛ mehu ya ka me wo bi sana me banya me dwuma mu. me wo bi asɛre ka me sakyera na sabre ka manya ba bi asoma Soma no. Oh, Jesus. enne ye kasa nipa bi si apenia nipa bi si apenia asofo ye kasa mu duru Do. na enije sem ne say Oh, wa wo hwe ye na wo tie ye ne e wo sompa first service my wa God. pe ni si ni nyina nyame hwe Amen. wa bobo de ni nyina nyame hwe Ọhwẹ. Amen. wo su ni nyina nyame otie Nyame tie o. na mere sem no obe Ọbẹhyẹ hwe w'anim onyam. mere sem no obe kai wo Amen. mere sem no obe kai wo Amen. Ɔse na Awurade kai Israel Israel. from Misraim Mm. ɛna no pɛ nyame bɛ kai mama Amen. nyame bɛ kai papa bi Amen. nyame bɛ kai sister bi Amen. nyame bɛ kai broda bi Amen. ɛna nyame kai wo wate Amen. nti na me se na wotwe yɛn ka kyɛ sɛ Awurade me so kai me bi Yes, Lord. me so kai me bi Kai me be. ɔsɔfoɔ obi ɛna ahofo nyinaa kogya no Oh, when you notice that your friends are leaving you leaving behind behind. My God. wɔn a ɔde ɔmo hyɛ abrabɔ ase ɔmo nyinaa kogya wo Kogya. Ciao. wɔn a ɔbo a ɔmo mpo no Ọmụ kọjá o. te sɛ ebi kura sɛ asɛ ɔbɔ ne so akatua na wɔn Na na wọ́n Amen. yẹ. ebi ko so kura sɛ wɔn mpɛ bɛrɛ Pẹpẹrẹ o. Pẹjuma obi kura sɛ ɔyɛ nipa bɔnefo My Awo. God. ɔnso ɔdansa n'ani ɔhan baakofo ɔkɔ hu no Ọ̀dánsẹ́ ní ẹni wáyé. gya ɔhaw ne nyinaa mu ma Awurade Na Awurade bɛyɛ. first service gya ɔhaw ne nyinaa mu ma Awurade Na Awurade bɛyɛ. yɛn mu bebree sansa bi sa yɛ abusuabɔ ne bi di akyi My God. abusuabɔ ne bi ɛyɛ dɛ ɛtete Ẹ̀tìrìtì yẹ. ɛhe na yɛmfa mfa My God. yɛde fa benkum ɛnyɛ yie Ẹ̀yẹ yẹ. yɛde fa nifa ɛnyɛ Ẹ̀yẹ yie yẹ. ɔsɔfo fast obi sɛ ma yɛ fast ne saa ma brɛ Màbẹ̀rẹ̀. ma bɔ mpae ne saa ma brɛ Mabrɛ o. ma kɔ cancer ne saa ma brɛ Màbẹ̀rẹ̀ o. mɛmbrɛ o mɛmbrɛ Mẹ́mẹ̀rẹ̀. Israelfo na mbrɛ Oh, Wàmẹ̀rẹ̀. yes. Israelfo no wa mbrɛ Wàmẹ̀rẹ̀. ogusoa so frɛ Awurade Yes, Lord. ogusoa frɛ Awurade Ọ̀frẹ́ Ẹ̀rọ̀adé. ɛnti frɛ Awurade Yes, Lord. frɛ Awurade Yes, Lord. ogusoa gya wɔ ha no to Awurade Yes, Lord. na Awurade sɛ mehunu mo apɛ ne sie Huma finisi. mehu mu so Mehu mu ɛnɛ so. mɛpɛ sɛ nyame ba bi nyame afrɛ My bi God. ɛbɛgyina nyame asɛm so Ow. na waka kyerɛ Awurade sɛ Hey. me nso kae me Kae me. kae me ɛnɛ dɛn Kae me nɛ dɛn. kae me bosome Oh, Jesus. kae me afe o Kae afe o. Awurade kae me Awurade kae me. Yes, ebi so Lord. sɛ makae me fomso ama ayɛ fomso no a wayɛ ama nneɔma asɛn no My God. ɛnka akyi Ɛnka akyi. wo sɛ wɔ sɛka Oh, Jesus. bia wa no wɔ fie hɔ Yes, bia wa no wɔ kae no My God. bia wa no wɔ adwuma no bia wa no wɔ dampa bɛda ɛnka wo
Of Jesus Christ. Erade kai obi anope. Amen. Okai ohene bi anope. Amen. Okai ohima bi anope. Amen. Okai amayoni bi anope. Amen. Okai nyame ba bi anope. Amen. Okai sofo bi anope. Amen. Okai nyame adwuma ye boafo bi. Amen. It's time to commit the day into the hand of God. Oh, yes. Eye bra aso say ye to demu ni nyina shewra denza. Yes, Lord. Ene nyame betima akai obi anope. Obetima akai obi ene day. Yes, Lord. Come march ene ya wade nyame betima Yes, akai Yes, obi. Lord. O say ena Jacob. Me no kan assembly a Jacob kan. That's right. O say ena Jacob share bokan say. Me kan Genesis chapter 28 me kan verse 20 no. O say ena Jacob share bokan say say Awurade Nyankopɔn di mechi ahwe me so okwan a meritu yi mu na wa me aduane medi ne atade ma hye. Oh, kababa. Na wasane me asundwe mu de me aba magya fie a ene Awurade beye me Nyankopɔn. Jesus. So that I come again to my father's house in peace, then shall the Lord be my God. Osofo nipa wa komaswade. Yes. Nipa wa komaswade. Eduru bebe kwa no so na duane sem kura na ya ye Jacob den. Atade hyem kura ya ye Jacob. So se Awurade be boa na. Yes. My God. Ne obi adwuma sem ya ye ne den. Obi awade ya ye ne den. Yeah, yeah, yeah. Obi tonwa ye nto. That beautiful. Na obi pie kura no osofo eye ne se no. No, Pierre.
And now, be one catcher rather say me peja and not the munina, me different me fiba, and then my coma swadini, a radi mame, a radi me jai and not the muno commit the day into the hand of God. Open your mouth wherever you are. In the name of Jesus. Oh, yes, so there Yes, Lord. Yes, Lord. pray for you. Jesus Christ. Nyankopon shira bi. Amen. Nyamen shira. Ose se gidi for bonfire. Oh, BBC. Ose majani nyina mu amawrade. Majani nyina mu amawrade. Ba bibia wuche bia ose me han me se majani nyina mu amawrade.
Me how no me jai ni nyina mo Awurade. Awurade bɛyɛ o. Amen. Wa wo hwɛ yɛ Awurade bɛyɛ o. Amen. Wa wo tie yɛ Awurade bɛyɛ. Amen. Awurade tie tetefoɔ no. Yes. Awurade tie yɛ n'agyanom. My God. Awurade tie yɛ nanom a. Yes, Lord. Yes, yɛ brɛ so nyame nyɛ onipa ba no wadi. Oh yes. So obia ni hɔ ɔde ne ho ato no so a. My God. Egu ase. Sabita. Yɛsɛ bɔ mpaeɛ ɔsɔfo yɛ bɔ mpaeɛ. Any evil agenda. Kabada. Buronsam gyina tu biara. My God. Buronsam hyehyɛ yɛ biara. Yes, Lord. Ɛwɔ ɛnɛ dan mu. Na wɔtwi mu. Hey. Bosumi. Hey. Sɛ ɔma wɔ ne nye. My God. Ɔbɛtetew. Ɔbɛtetew. Ɔbɛsɛw. My God. Awurade bɛngu ma. Yes, Lord. Ɛwɔ Yesu den mu. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Ɔpɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara. Ɔpɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara. Ɔpɔnefoɔ no gyina tu biara. Ɔpɔnefoɔ no gyina tu biara. Break it out. We break it out. Open your mouth and break out. What yes so there more Awurade Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. And check me better telephone natum. Na me funny pack a crabby war or person who jai how you name and my rade. Your mamma bobo solo person jabby be my rade. Na you know about pie bear meeting no cacape. Na sabre ya bomb pie o call naya son. Ebi also die ye be. O call naya son. Facebook in a mon type I break out. I break out. YouTube one type I break out. I break out. Sabre be o call naya son also die ye be. My God. And now what come as what they be na no pay. Be a one about pie. Be What yes so there more Already above in the name of Jesus Christ. Sabre me no bomb pie. Kasa me Frenchra. me French, Me friend kurumdie. me friend Conumdia, Me friend bambo. me friend Me Bambo, friend nyame ho adom. me friend Yamewadum, Ene day. ene day, Ene yawa day. ene Me yawade, friend adom. me friend Me Atom, friend nyankopon ho. Efri Nyankopon, Kai me. Awurade kai, Apomoden no. Mapomoden Me no. ma no. me manam, Wo Yesu den. wo Yesu Me dem. bomb pie ma obi bia wo hwɛ me a wo tie me a wo yare. Oh, Jesus. Nyame nsan wo yade anopɛ. Amen. Nyame nsan wo yade anopɛ. Amen. Nyame nsan wo yade ene den. Amen. Obi bia wo hwɛ me a wo tie me wɔ adwuma sɛm eye bisi basa wɔ adwuma atɔfom. Awurade nkae wɔ adwuma no. Amen. Awurade mpagya wɔ adwuma no. Amen. Awurade mpagya wɔ adwuma no. Amen. Awurade nkae wɔ anopɛ yi. Amen. Mo a mo ton a yɛntɔ me bɔ mpa ma adwadifo nyinaa mo a mo kɔ mo dwa so me bɔ mpa yɛ sɛ mo ton na yɛntɔ Amen. yɛtɔ so a yɛntua Amen. mo a mo ani da so asa Oh, Jesus. ɛnɛ Awurade a ɔma ani da so Awurade ɔnkae wo Amen. Awurade nkae wo Amen. anɔpɛ yi me bɔ mpa ma driverfo nyinaa Yes. ba akwantufo nyinaa Oh, Jesus. me de mo kaa no do so kɔ wɔ Yesu mo gye Amen. ɛnɛ mo akwantuom nyame ma mo akwantuom nhyira
nhyira. Amen. Nyame ma wakwantu mu nhyira. Amen. Nyame ma ensimu ye. Amen. Me bompa ma abanye dwuma yefo. Mo amoya ankrakra dwuma obi man so obi kuro so. Se enamunye nipa ni madome. Amen. Munye nyakopa ni madome. Amen. We different nhyira. Amen. Me bompa ma kuafo. Me bompa ma farefo. Wo Yesu dem moko nsuo so amomfa nhyira mara. Amen. Moko wire mu a enye nhyira mama. Amen. Nyame ma adebone tomo. Nyame ma monsa na dwuma no enye yi. Ka amen prensa. Amen. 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 Eye MCR azuka bema ne na panfo. Momfa studio lines no ento so. And the lines ayede ye dwuma na wo TV na nim no. Eye 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Ofra mesra se obelowa o TV set no obelowa o radio set no ana obefiri ho o ma ye feedback aya ye nte nka ha ye basa na ye yiwa firi so ye ya aso ye yiwa firi so a emmoa basa na o credit no besa nti na yiwa firi so no enti sabre de ma me ofra so a de wo gyan mo ma rade na en wa bompae ma me for ofrafo di kan. Praise God. Praise God. Hello. Can't you count Udini baby or Casa Firo Papa? Hello. Hello, Ujran so, dear now, Jamo Radiano pay. Oh. Man, Hello. hello, Ujran so Casa. Oh, No. praise God. Praise God. Hallelujah. Udia now, Jamo Radiano pay. We shall my one with the Bible exams or Dano Kakran or line no to chase him. the Bible exams. We shall know that we can pick the same for One pie. A rather were from back or your exams. Or and na negadi adia woton. Yes. A rather or say kaino. Amen. Man, I dance here. Amen. Amen. Praise God. Hello. Ojira so dini baby okasa free na dia na oja mo my rade. Praise God. Dia na oja mo my rade anu payo. Hallelujah. Kasa na yeti o. Me kasa free driving. Me jam hemu nyina my radem ne me cram ene mpedwe nyina my radem ne me mma. O Yesu dim. E rade wa funa wo dwaben. Oh. Ose one ne mma. O makoma so ade. Hello. Erade ose oja ni nyina mo ma erade yema won. Ma wana dance. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Where the entire count network and why where the fatcher San Brebium, San Frebium, and a hurry. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oh, dear, baby, or Casa Frediana, or Jamaica, pay you. Me no bomb pie. A rather wa France or Jenny, our no merade. A radi tieno. Amen. A radi manadansi. Amen. Amen. Kasa free Kenya se. Kenya say. Kenya se. And Casa. Pepa so me soja ma me ba. Ija ni nyina mu mawrade. Obanidin the same. Kevin Amwatin. A radi wa fana. Send back Kevin Amwatin. Also Bama ya de akoma pe. Na akoma so ade ne se obenya soja mo kwan. Erade bie soja mo kwan man. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Odofo be new. Ye nti onka ofia fa che ye fa foforo. Praise God. Praise God. Kwada so dino ho kakra kantika. What you must say.
Erade wako adwuma sem. Michael. Erade kai no. Mana dance we adwuma ho. Amen. Yes to them. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Awujira so hi. Na dia na oja mo ma Erade anopa yo ma me. Mentie ho ma me kasa wo phone so. Oh. Hello. Kasa na yetie wo ma me. I am no saint my praise God. Hallelujah. Oh Papa dia na oja mo ma Erade anopa yo. So the media mama Erade seminar. I can't remember according to Miss Erade so more born she must soon. I'm start to your phone so Erade the oyama Israel for Misraim no. O say Israel for no e wo Misraim no. Our give for Misraim our give for kra ma won che na Erade we di kam wa fa won ba. Ma wa fra won fa na ba we Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so yante wonka ehuri ma yante foforo. Praise God. Hello. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oja mo. Na 2 years ni. This Me no bompai. Nyame oye yare safo Psalm 107 verse 20. Nyame saw yade. Nyame ma won sode nante. Nyame ma no ma ho ban. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa from mama na dia na oja mo ma Erade. Papa be pa che me ka fe kinas. Mo sorry. Mo. Papa de ni jama, we fe me antia. When we jam America, say I don't want to remember Bush and bank. The bank award to Holland and quarters for marriage. I rather one car, you're saying said I'm welcome. Erade me bompa suma Erade Psalm 107 Echo Holland. Jesus. Erade Ninkrata semino. Erade manenye ye. Ninkrata sem enye ye. Amen. So oma kane wo nyame mom ho ba no mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free kanti Canada na oje mu Erade. But you didn't know to do take post. We jam a jumetami na majmata da me jani na Erade na matu me jani na Erade. Erade Cape Coast nana kwadwo baby bi owo bia na adwuma sem ede na pomoden o se Erade ojai mo ma Erade enti Erade yema no. Amen. Erade kai no. Amen. Mana dance wo Cape Coast wo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa flo na dia na ojai mo ma Erade o. Pastor me ti pastor from Biana. What's the my one na Erade. Erade Juliana, Erade wafra Juliana, na warisem Erade ojama Erade, Erade kaino wa Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby okasa flow na dia na ojama ma Erade anope. Jami ya di Kasa. Ana mi manu Erade wafra ne mane ne nananom ojama ma Erade, Erade kai won wa Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Dia na ojama ma Erade anope yo. Okay, so you can say that my brother is so quiet. Sound I'm so good. Jam the na America. Mo na kire se obonefo no asofidie enam daeso so entije se wo bohwa na wo break saade no Erade wa fra se ne daeso nye da oboho pae daeso basabasa bia ye twam fru so sign no so be free. Amen. Amen. For the last caller, if you say the man na ye djuma ofia the Catherine Kranza, the Jama Jumay na share na bitista wa kuliko na kwa na mama nora kwa Kenya Typhoon pepe ni Jama na ndo mawe de empire mama na mama.
Erade wako adwuma sem ne nuaba so yade Erade san free no so Amen. Mo adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Enche na ye be sign out. Enti numbers ni nyina obetimi afre sign out na ye no wa bompa. Number back e ka ho mo a muti radio no e 0557 0557 30 90 80. Sa number is so fra ye no mo be bompa mo a mo fra nyina mo ntimi nyina so ye ntimi amfa mo no mo fa nche yen na mo fra ye sign out pe ye ko akofa no nsia kase bon efren kranaba ti mo fra ye na mo be bompae mo ya mo fra ya mo bisa se mo pese mo ba cancel ya wada bia na Cedar Worship Center ye onyame somafo onyame akoa no onena sofo etrans ye cancel ente ne ya wada cancel because efri no nsia ya ekosi se ewia tumbi no oba obehu sofo de etoso me no bompae ego phones ne ade bia so Awurade nipa bia wapeja ne phone nipa bia wapeja bibi me bompae hyira so se nyame tumi mbonwura mu kwai emie ma oma wo Yesu demo na maboso mpae. Amen. Amen. Sabre die na yes sign out Yesu ya dono so a ene enwumere so Cedar hour 9 to 10 p.m. Nyame nhyira ko se beba wo champion no na Nyankopon amawo adanse samre die mejaima MCR na omafa na ya conference so akofa no nsia kasebo no abero ene ensi uye ene bebe bia obekubia nya nipa ni madom na Nyankopon